Epia o nananom obi ene efre me busa me be na mpese me de ba bedwom ha ne nyina esua de firi mu. O se wo ye mfantini na enukuremu eba eye ebebuo no a eye akan ye be na yebu na asante be na yebu na obi nim ponti asante kasa no bebre mpo a ebe no nko a de omopantie pa ede enti mpre pi mu no eya omutie be no biwie a na aka nkyiremu no na ebe ne de open nkyiremu pa ba bia obetumi anya nkyiremu no yie pa no age se obo sa hene ho omumbu be ni nyina onkobu be so omko radio so omko TV so ba bia omkobu be bia ma mpo se bia ombu be no wo TikTok na se kinye ba no mantimi ansiesi asem na de ho ana sa hene mo afra mi se be se na esiye se minya kyiremu a bo nso bia ti ase enye se bia mnimu na mnim na emom se de mom asi mi sa hene no na me bo ho modin se betumi ayama adwuma na amode ma me no emfaso ebeba so o se empomponsuo eda ho a eda ho ma okatachie ebe no kra na ohunu se de obeka asem no na obisa epe na mso o ha bia nim tu de ma memfa saa kwan we na memfa mre na busuafo a me no mo ofia na yensua de emfiri mu machi empomponsuo pen so bi ti empomponsuo a na ye di ade ye ka se mpomponsuo a eye afuna ye di swai ni bi neni ba bia se eye manhia ene wo an ye wo di ahemfo akuma no ye wo adikurofo ahemfo ahodo mema no ne asahene nom abrempon nom amanhene nom omudi swai na se eduru okatachie so dia odi mpomponsuo ni swai enti mpani se mpomponsuo da ho a eda ho mo okatachie na ekire se yewura na asante hene se kutu se pam se mpomponsuo da ho a eda ho ma ote kokoso otumfo eti be na edina ho se mpomponsuo da ho a eda ho mo okatachie no ene otumfo na eye asante hene ba kubi ena oya ade ma omotu ni din se oye okatachie enti okatachie de efi asante ahemfie nananom monto aso de aka no mane epia o